to free so for no anaja oba so me so ho meje obi a me nsem etu oba ya no ono wanka no kro ka jam so yare some say so yare dia yan kwaso ne ye no so edu a na katache so oboa ma me ukura bayi eti niam no oso ne nyina na ye gisi ho na oye so okwaba fe okwaso okwaba no na oma eti me kra ma hye niam no enti mami me de me start say me na duru ti me na duru no ne wo fa bi ba me wo say me mo ane kakra na omuntu bayi no anam ka tia se me tu bayi na ye wo ne ma kakra bayi to mo nkope sika kakra na nam so me fa bi nka ne mo na ne ma no me ye em sa sabe ne wo fa ne betwa 3 million bibisa me ya ade no ma me ne sa kwada me ade no na oni ye nsuo no yes ade anka nsuo no kra ko be kono tibi de me jana life man no etu oba ho de bia na mama ni sika na ma tie drama no na mama ni sika na ma tie drama da kro ba ka chem se waye mre na memo no na menye di aka no emfiri no so enti ukohye mu ano di 2 million ba ye odi 2 million ba na msen ma me na niam we toto ne me nyina enu 2 million nya hwe na meje na me yema no no me hwe ma me no style oni me ede bi hwe te se pemre ene aye okra to one am sama me de 2 million etimi wo na me ka chance on free fie honko na me de me mpe wa is adwuma me ye che akotra ba bi na na si na me pesa life what a word huni ba ko kotra kwa musu ya na ma me no de me di no ya se tem bia na ma me ka kire wo hwe what a word huni ba de na me sigu so na me ka masmajo tem bia obesi janhye no so a obeduru akonkwadum o ko toilet no oyi ade na to Odun kodum ho na oyato no oyato on ma me ne me di amani ni abesa etimi ma na duro bi me ma no na onka no kre na aponchani no afri na se pampa so na okoda ahe aye adwom ha pampa so aponchani ne bi yito ho na bi yito ho no so bi wani ana obi ane kre so afra ho so betimi afa what a word eti na me bo afu no aja o ka ma me bia damata konfobi ko fa na ewo ewuram no damata edine ba ono kai me kai pa na mpanifo se mfa no ko na omunko yi muso no krumo peja ne koye na oba waso ye nti yedi company ka ko fa no free wa edine ba waso ye no ye buka ba wura ho no musa abura poso biti flies no mu honom nam ka said asu na ti wono shuna dan ho sana bro poso sazio aje musu ba wura me ye wi free ye nya 2 minutes ya samba ba na bro ni yo na Ewiase se bi na wo yare na wo so ade so a kama obi amoa so na maame na ase oni me ye me wanwa se bi me nyi wo sika me nya wo hwe na be sure se me no ntrafio me fio na na de ba ye wo no me no won se nsuo no wo de dwo obeku cause no di amane ne abe se ye ya maame timi koyi na dem de na niam ne kogu ho wo free be janse no so na wo tra kakra bia enkwadu bi ho odu anu akwadwo nso nyema no ye no anu akwaja no omo kwa so dem kwadom ye no ti kwamo no akwaja ba ye no me no nya ba ye adwuma na me ye no ho me ye konkra adwuma se agia mpunjani nsia na afi ne ho aba se maame wo ye no dai mpunjani nsia maame no nka no kro oboa me de se masa agi ne bia mu a sampunjani no koyi to pampa so no onko famla ye ti na me na ko fie makoto ade aka eno mpunjani nsia ye bi so oje ti on ka no kre no punchane nyensia abrosa efre na se ene ne hunim ene na sum eno ye bi kan se na oka no on ka no body a eno kre enfa hu mene ka se eno kre mpacho ene de me hu de ne wa hu nyina na me hu nyina na hu emu se na hu ye se emunsia na me ka no kre no ma emunsia de wa hu emunsia na me pesa bi busa ne se sa ba ye no o si oyi to ni krom enya no kre maame wo pese eboye huna ye nyina ye wa de twa ye bebo woni maame tron betra na ni krom kra na ye deport no ya tuna su ababa wa kama o be kwa brochire 3 days no muku no to muku no ga na so ne pressure no so no kwata ke wonana aye ga na maame se maame de bia maame ne nam wo no ho de nam wo to solo no poko no ho no ye pese bebo kro ni di ana wonana se ene maame asima sine na wo no maame ye na we wo de kenya me so aze ne na ntu no we ye How you be obi se bibi ni Ewiase ana
na kwa ye ntokwa kuro no ye mo kuro ni din nti sase mo da kuro mo ai da kuro mo ntokwa ta de kuro obi enyi ni sika eno me na nya hwe wa we obi na ntu ma je no eti Ghana da ho a no oyiro maame se maame ne nam wo no ho ne nam wo no ho ne nam ne ye ka ya ne tembe obi si bibi wo ho e wo sunsun o mo da de ka sunsun so kwa yi so na na de ba ye eti maame no ne kuro mo kuro ta de obi enyi sika eno yi eto anka no kra na se magye no me hia ne sika na me fa me mo a enko yi awo ne akere bi no ese ono oto no awo ne ananka egu ni yam wate me ne ma me huru ho ne nye yize hwe eno me ni dio me huru ne ma bisa nanka wo ne nyina egu yam so de me aba me nyi ne sika wo se me mo a na me nyi di aka onka de wo ho bia na me nyi na me nye free mami aja sala kasa se na oka no aja sala so o ma me badua aja sala kasa se na oka no pan show senti de ma ba badua to Nhyira ko se mon ka bi ma me no na nam no ma bi nam no ye bi ozu mam ti oza me ntwam na ba ato aso utie Ewiase Mu Nsem ye fa me gon madam kan kre tie asem no enipa that's a fire to the Angels Dominion International Church do na bo me mra ne se akwapa no kwafo menie Prophet Joseph Mensa me na me de Bible mu hwehwem Ghana ha me na me de hwehwem Bible aye de hwehwem no me na me de ba Ghana ha kan kre ma obi left and right juma yesa wo ye be ma na ne be wala na ye kunu ana se ye wo jede no ba na ne be wala ni na wo ba ye be kire Prophet Joseph Mensa ejuma sam na enko yi betumi aye obi kura wa na hu bi ha no na busunya ana hu bi nti nyoma ma ne nkoso wo ba Bible no be hwe ni na ma wo hu awu asam na aye problem me ka chiro pray wo Ghana ana wo approach me na awu asam aye odadwene a wo teme nka asere unni problem wa wo ho afru kunu ana se fru wo unni problem jise de wo problem won se jise bia wo mu nsa wo twabla se wo twabla ti se bia wo membu mi se sisia de mintumi nsa enya oba asima membu mi se bia ne de fine ana yi wa wo de ato atwa ba se wa wo de da wo yem na wo twabla awa samu ni problem wo sa nyama de sisia de Prophet Joseph Mensa me cancel nyoma bebre mu wo ba Prophet me na mtumi de dro kaniba ma obi a doctor say wo biem wo be ye de kra mo me na mtumi ma ne wo Prophet Joseph Mensa me was akwa no obu ha na wo asam na yo problem on ni kunu wo be kom na free be ma na ni na wo ba ye be kire wo Prophet Joseph Mensa Kumasi krom ha mo wetimetim tebo mbola junction etimetim tebo mbola junction Prophet Joseph me ko na me de Bible ye hwemu wo so bi ye bia wo suasua me wo hwa Adom TV a from 2016 me na me de Bible ye de hwemu de ba ye me de akwa Adom TV sa wo so bi mo ye bia ye copy photocopy Kumasi ya me ye dwuma da na benada ko a akra me wa Masama Stadium Junction Jarvis honde me ye dwuma yawda na me menda nkoko de Trado Salvation School onso me ye dwuma defense kwesi ada ko a hwe akira be ye ni o le me fe na akira be yi Psalm 91 enimo do okron ba ko we wo kan Psalm 91 go so 7 times wo de obesere ya de wo so me say what the slang upon you and now the obiso when the bonny and I be ya or the fantra on a guardian. When I chi be you or was my become one was and where you favor oil. Tadanko, my ears are open to listen to your headphones. Teacher Danko, a quick naso, 8 Ewiase Mu Nsem, now to so air, Mamudia TV, never to for Adia. Or therefore, I said, them ya can Kodayabre. Say, Nadia, mamma, made a cacrama can say. So Permo can a bonny. Dear, Onyanko Pokra, the bonny chay. I don't know, family the ancient. It is yan, or small can walk, make us into. A fapunch in Nimra. My dear tomb. So for my dear Onyan tomb. Also, fapunch in Nimra. Onyan tomb, Wajatum. Also, fapunch in Nimra. Also, I just say, Pioneer, mammy, or bre, none of the way were mine.
na edu dia den the abane say aja anya de sese aja anya say anya den that one is oh jebi aja anya mi di so mami obre obi wa ne ba ye ne kura on kan we de opam wa ka jam so ya bi ko ya we de na mi di so we de sabe so ko breti jomo wa bu ko doji sorry na rochi wa bu ko doji ya mo se anu ma ya mo aja time o ko re ne nam ne de aja nam de wawe oh so ko pra ne me ya je nam de wawe wawe momo de ne bua no adaruma me ba ai na ponchire ni na ba da me nsa o de beba abonchire no wa mpa me ba ko chief for the bro yo me number ne 0243 13 4535 0243 13 4535 Sisubio 0243 13 4535 ana me WhatsApp number no so ye voice message nkwa eh munya me and also 0557 667510 0557 adia WhatsApp line no 0557 667510 for adia ni nkomo and afa ni phone line nso 0243 134535 0243 134 535 Producer Modiam Sanka India so no so by yes one comment here be ni so party bon data odi for Samuel so transe ano so yema ni smaka kana fe ono so dey ninkra na fe ko odi for Elijah so odi for Samuel Mwakaba ye ne akwa me na miss asin what ye din ba ye bi wa ehia bushonum se ya dedi am manager no se wa pamu aka kwa me wa kase ba ye no obi wa wi ni pa mienu ne baba ako ni nua ba ako odi aba de nchi ne ba no eku no enu ande na nantu no we ye mpunchani finasum esane nsa ne ma no ewo musuaku ahudo bebre mu tinengo bi wo baye ni bi na etete na odi for Samuel no power headquarters onya den kwame baye on se ahonhom ni nyina nisha eno so ne di boni yie pa kwame baye ya tunu manhia ahemo bo na Jaba family house edo so papa bi bae ne emokuru ni din chese on se bema baye no eche ma de enso bema ba ko wo baye a ne eche ma de enso kwame obeduru ho no wo so wade akina bre wanante abre obeduru ahembobo an headquarters no ho no ene ye kire na de a papa no onfa nka tumi ne mre na se ne tumi ne mfiri ne so nko kwame baye so ka se ono no enkire na chiwade a kwame won kire o bede wa kire wo na yeso hunu tumi na ha no no sunsum na chiwade na de ka no na no to no kwame me tumi kasa ma ntimi anwa de man krama wa ha obi ntimi nwe kwame baye bia ne wo beba me ho aso ya besa akoda no se me tumi no na baye no wono baye bayfo bia ne wo ka no kure kwame wo beduru ho no adisem no wo besai won ka no kure wo be challenge o ahu say yes usu kura tumi a kire tumi ne me hwe kire power ne me hwe ho na usu kire nyame power wa de ama wo say yes tumi na kura baye no di tumi ne enuru wu tumi na nyame de ama wo no ho na nyankopon bia wani ama wo hu ne chiwade na de chiwade na ka no ama sunsum ni nyina firi so akwa ama ne ho ato no what you say kwame eti me de baye de kwame me gidi pa se baye ho e bia ba mo ha me matu bebre be oduru ho a mi anka se mi wura sunsum ndi na chiwade na ka no hunu se na chiwade ni wo sa de we e de chiwade na ka ma sunsum na firi no so e ya mbe so hwe kwame bebre ba ma me bi firi kuro no kura me mo ho kame bobo kwame ma me ne bai baye no wase ne nana de man ma me ne wo 75 years na hwe baye ne nana de man no o se kuro mo nyina won na ye baye hema etu wanante abre okoba bia wo mtimi ntu o mtimi nyimfiri no so kwa me ntu maame ne beduru ho oduru ho ana so ja na meka kire se maame ha de uja no oduru ha dum no na ha ne ja kokko na wo ha na no de che uja na ekura wo no ja na nyame dia ma na no de che uja na ekura wo no dum no ha na maame ne ka kire se odifo wo hunu di am sraw boa me na yisu asunsum ni firi me so kwa me kire na chiwade afa ne maame ne te wo no aye din na obo ne nsem kwa me kai se emina bi yehia ya maame bi ba ho a wone ne ba e kire na de ma ne kokko ye ya awobo ala bi so a kwa me wono ansa atigu no ho a me kai wo ba obato live so okoya konche no bi kutu bola no so asem na no okutu otum no first di for me ko bi kutu o kwa me gon me se sa nipa no maame a wawo ne ba o sofu maame a wawo ne ba
ɛna ne ba no awale saa awale na ne ba no awale maame no wale ne ba no sunsum na ne nye ho sɛ wawa ne ba no akɔ wale ɛna maame na kasa ɛsɛ awale no wɔsɛ awale no wie wɔn na de ne ba ne nam maame na so na ɛyɛ saa de ne nyinaa na omu beduru headquarters menhia hembobo na jaba family house oduru ana meka kyerɛ sɛ maame akwankyere me ba bɛkyerɛ wa akwankyere wa bɛkɔ akɔyɛ obɛyɛ ne ba no sɛ ya bɛyɛ etibi bɔne ma mienu bi soso mkɔ ya akwankyere maame na wɔno di su na wɔse de bɛkyerɛ bi ɔbɛyɛ no wɔse afɛ de ɔnyɛ bi ana ne ba no sɛ maame wo so onyɛ yɛ bɛyɛ wɔse odifo me maame na ya me wɔn na me se da bi me hɔ de me kwa me mmɔ bɛyie bɛyie no duru hɔ a ɛbɛda ne ho adi wɔse me maame na ya me se da bi na utimi asa de nkɔkɔ kwa me na bɛpia so a wɔse wo duru bɔɔla no so no na adekro no abegyina bɔɔla no so ne tirimi bebre gu fam a wo hyia no frem fo so odifo ade ne ba bɛgyina wa me se kɔ ya ade na ma kyerɛ fa kyerɛ no so ɔde kyerɛ no so na afɛ no wɔkɔ akyire wɔkyerɛ so no wɔkɔ akyire ɔde kyerɛ so no wɔkɔ akyire wɔ ya ade no wie ade akye wɔ maame na kadam ne ho nyina agu nsa afei wɔso wɔkɔ akɔhwɛ maame wɔse fafiri so anadwo akɔ to wɔ agum wɔse maame wo na na wɔyɛ saa ade no ne ma kɔ so bɔɔla so ɛna maame ne firi hɔ no akola no ne kunu na sa befa no kɔ Canada sisia ya o ne wɔ Canada sisia o ma sa ka bom maame ne wuye na akola no be ma ne tie no ba yie ne be ba ya no bɛka bom wɔ sa de ne kɔ kwame da bia me ka sɛ me nyintumi bia ne ka de nyame de ama me nkura nyame power etie ka sa me nim de aka o haw ne amane na wo fa sie no kwame ya nanti abre ya kyena be yenya bi wɔ be hyia eja kokɔ ɛwɔ menhyia hembobo na jaba family house eti 050 45 88 454 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 0578 40 55 19 0578 40 55 19 0265 44 19 95 0265 44 19 95 yo ma hia ahembobo ana jaba family house fa me ye trase na otwemu ni nyina ha nyame ma ye ne ho ye nya asole canceling ko a 101 ye trase na otwemu ni nyina ha nyame ma gise Sunday ne ye trase ti wo haw ne amane bia wo fasie biala be hia ye ma hia ahembobo ana jaba family house kwa me tumi bia ne ho abro ye so chise nyankopon se wananti abre wa kira bre so ho ye nka bi wo enti be hia ye wo manhia ahembobo na jaba family house so wanti mi afa no ma no kora bra jaba family house na otwemu ni nyina Jesus Sunday na entenase ti wo how ni amane wananti abre wa kira bre be hia ye wo manhia ahembobo na jaba family house se yale akora na ha wo to ne ayento obi na ebu kwase obi na esisiu susum no beda de onam biala be hia ye manhia ahembobo ya spiritual attack biala be hia ye 101 050 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 0265 44 19 95 yakra obia me da say ebesia ne ato come so Matrix Innovation agofa Golden Star insecticide to apete agrochemical company amakofa Golden Star insecticide abaja so bia omode akuafo bia nyusu bia na supin sekafo ekun army worms aye osa free makono so nkruma no so tomato no so o cabbage no so o krani omode na kopa wound me spray machine na the Golden Star insecticide aguma mi sekafo
kafo akate ayati ekunku mu nyina amadi anahwa agrochemical shop organ fa na nyina ubenya bi honom anafe sefa engine agrochemical Chinese woman and the catch agrochemical omunyina wo komase ya 0244 182640 0244 1824 182440 0244 182640 0244 182640 Golden Star akafobia na Efremo India Mwakaba ya menua watie Ewiase mu ya ehu hia beye onsi mo atima akra se na baye ne hu no na fo akira kwan yo ajai beye no ya kan saa ya no ba nya bete saa o etie fontini ye pa ubetimi the seconds ache beye mako 100 million ba untimi mfa seconds entu saa beye ba kokora before say beye obetime tu ana beye ho adwuma no ye be hyira ka ho asem akiri na beye ne etie nie eye sunsum bia ana se honhum bia ahonhum nyina na twato ba o yensem ne kire honhum bia eri so wa bofra wo fi obey 2-3 years unua obeje di sabofra yi wo yensem ne na sabofra kra na baba benyina baba bedum pempenso bia ade anu osu anu oye no ene wo kase wonya wo kase daabi na bayiye no sa no musubantie enu ntina se wo hwe ye osuma bia ayi sunsum bia Bonsam using pa oka bonsan organs so very powerful. Your first assume say makatiba or the transpirate and makatiba or the transpirate omu controlli omune adia omude abefo ye adwuma yie pa eju hwe say hunhu bia je say sofu bia wa bin owani konfo bia wa bin owani obi osunsuma adwuma bia owani sa na mani nya baye but baye with different different all together. Enti eja kase e ka bayi ho asema obetuma e bayifo no no eye no ho ni obi o e bayifo oye no ho bayi ho a nyame adoma na bibia eboko ene obi ba me nchen ma me pa onu ani tirinwi ni wate ene odi abo friend se pane makoma konso epo ene oba na ka chem se doctor adi o me fa no mabobu ano na me hunu se de asikire sitie na no adi ano de ba be na adi o de ba be hye kwan na no but enya adwuma no guys mami adi wa de ba the current of this adi oba mote wo mu nyina anie na sa eniwa ni bi ne ye de to agbalagba enunti prepi obi obeto obi agbalagba no wa ani enunti abesa agbalagba ebeto obi no uhu bibi wo mfim adi se ne abo bi na akaw adi se ne kakape na akaw adi se ne atu bibi ababewo dimo so to ati bibi wo mfim na so ba bi se so enu anu sala ngwaragwa hede etie enti beye na eti ho ya kan wasem agrasa asempa no ya ade bi edi nkrofo bebre nya awosi ehweniye na ne ka ma atiefo anase ahwefo ate ase ni se beye enya de ade ni di agro na beye oye bibi ti se immediately sa honhun baba be hye ni mu no ni timo mrekura na ni timo de kura na ni timo mrekura ni timo ayede na omuye nkrofo bi so omunka no kure yatie ya na maami tia na okan nsem nyanma edin edi so study ni din a eduru bi asa na okan ni nkon ana hu na basa na hu ni ba bia esa se baye no eduru bi omo se o ka se eduru ka se odi agro enu ti na me ka to na me ka bi se na me monitor ka bi se ko to ahwa maami e be se bu asmetia na ne ya ka kira manfo ni se baye nya ade se ai ana baye de Madiganka obetim di 1 minute ache baye 10 million. Okay. But don't be for 1 minute and 2 baye. Na baye su edi ni penya na fie bia bi wom. Na jawsu asema kwa na extra me kano maso ya ni se. Efie bia ni wa baye nim. Ezu ni pa twamu wo fikro no am yeyie. E depend se obesi atu anamon. Eskafo okro e kase ebodian. Ni akobi afie a abayifo atu okro me na ahema ni ahemfo ho no mu fire. Ehona abayifo ahemfo ene abayifo ahema afiri na so agye so matwam ho ayeye ni nyina afiri ba bia obefa ene akwancha obepede ato obraboso eno ti so oba India doctor asoe ya in fact otumfo yakopon ache nimde se na de bia meka se na no beka wa ye wa ade oho ayi duahini bi wo ho ana ha ba yebeti ama osasi na kwashi no fie na o make sure say wo kwashi na wo ka sika ade be fa niema whatever as so house house scout ba befa woniema na akwa hide and foforo na ne eno ya so niema bebre otumfo nyankopon da Roma se bia akora wontimi nkasa ye ho number wa be kasa okay akora ya wono a ye se ye nsuo ba fa ne bra akora ya wono sabe edu so nanti wontimi wo yo ba bi na bu kwasea
we are bebo bia bukwasia ye wade wo ya so your friends say love me alone do as I say you be kan na be ma ne be eno pon a etwere yare meka amanfo ntie ne ye wo etwere yare nti wo ti obi asori fie enfie nson enfie du twaso okay etwere yare ya so just 3 days e bi kwa na anu wo be fo ho di free stroke yare be ma ne be ma awu so ko fa obi yire so ko ebibi ne ebo odua otufo nyankopon anda Roma wo ba India doctor aso ya e be correct e di amount ye won kran sa so yes wo kumase ahima kokobin 18 mu baby afri baby asofo line akejetia obenya ahima kokobin ka ofa ahima kokobin ka si ahima kokobin 18 mu usi 8 mu send fa so somebody can see a pass ho ensa na awiadam na se kyerɛ sɛ adeɛ bia baby otumfo nyakopɔ ne ehunu mu a enye yie fa so san akɔ mokɔ to somebody no foforo obesa ne de aketwa ɛno so ya kyerɛ so India Doctor Prayer and Healing Palace ensa na awiadam pa kyerɛ hɔ sani fa so obesa abrosa kɛseɛ pa chance ne ne aba ne bi kɔkɔ no ɛhɔ ne India Doctor fie a odi dwuma de bo amanfo ɛno de yɛka kyerɛ sɛ bra spiritual palace anasa susuma hifie ɛhɔ na ɔba eniema ɛkɔ so akora wontimi nkasa akora yɛse ebia ɔyɛ ensuo ba ɛtwerɛ anasa ne ma ntimi ko yɛfa na obi na abu kwasia wadwuma sam wabrabɔ yare bi da so unu ba bi efira uba India Doctor so ya ye ma mo amane one on one ebia na nam yare anasa ebia sunsu bi ne oda sunsu bi waro uba ya so ya bibia ba yɛbɔkɔ ɛde ade adwuma ne 4 days yawada efiada memenda ena kwasiada ye numbers no 0240 55 3682 0240 55 3682 ɛde ye adwuma ne yawada efiada memenda ena kwasiada enkra say home anasa media you time kumase kumase ahima kokobin 18 kumase obuase kwantempo no so pacho brane no interest one on one ne enka ne ekoso ene ne besi ewo abrabom emfa kyerɛ otufo yakopon ka obi bia ho mate yabeto aso India kasmi akrabi ne so menko mini asante so na femini Odivo Elijah enso awie asofu ntewe ya kambebre na dabiana mekasese ye betra radio so na ye kwa yenso ya dwene nkrofo apomudi ne ho obema bi ho no ma waware ontimi ne yere enna obema bi ho pressure obi ho yare bebre meka yare mienu na maka ho aduru meka pressure tetewa o de friend number we 0241 847483 Mrs. Pressure title, pressure party to one munra still a kosoro na abafom number be free ba kope 0241 847483. Now yansha de bi ozu mama no bebre ho no muntimi no mo yire nsia titambe the problem na eba aware ni mu adro ba kope na wokumase baby abenya bi nso ye Nhyira FM opposite your friend say AK47 aye memedro tini aye bibidro kan nanso ya na capsules mesro AK47 no sa wonim sa wuntimi ne wo yere enhia ana woni ni hia sesia na wagya no awkwam sa de bia kan say bema simedwo so no enye sa de say enye sa adwuma no mesro bomodin so be friend number we 0241 847483 0241 847483 se upe AK47 ni bia number obefre no no tie ye wadro bi ho no a obema bi wona ne bema no atwekom ama ne bema na ye ketwa mase ya frɛ no se bunta baluwa tini bunta baluwa obema afon aye ketwa ade a wo hia nyina so behia bunta baluwa o de ofrɛ me number na me de atudwa se so fun pacho me problem ni mesra o ofrɛ me a ye bedi nkomo me se number na ye 0241 847483 obi ho no mo ana oni atenka ye be ma immune booster ya tro ho man and woman immune booster AK47 no ba bibiara owusu nipa no wo bia no ofre na se etimi postu aduro konkwa dia ye be postu ama no Ghana ba bibia wo bia no se etimi deliver aduro konkwa ye be deliver dia ama no ba bibia wo bia no number ba ko pewi na betimi afre abusa AK47 KTK ye pressure drew any bunta baluwa endro ni dɔɔso but mrenti frɛ number no ni nkomo frɛ me naka o haw fa kyerɛ me sɛ wei ni de ha me number no yɛ 0241 847483
847483 0241 847483 meka AK47 asem eye memma drate mima bema eye adwuma wompam meka KTK asem a eboa ma pressure no matter how a pressure ne te any nura wanom ebema bibia ye kama meka bunta balua ebema bema na be ye kese kama na oyere musa asenti we edi eni eno ho adro na meka minka bibi fufuro bia number ne ye ba akopɛ eye 0241 847483 0241 847483 Osu Medawase. Mr. Medawase Sofo Asante. Give us. Ubejina Suma, number 1 bonus pet. Massage. Wachi kasa ya cheno. Kasa ya tuafre hon abu. Esoko give us as you are near CSA war. Ubiya kasa pamba ndiye enkoye. Esoko give us na yabu antentem. Scan lab service ni na omyo na share massage physiotherapy equals give us scientific herbal clinic omoni ekonensio se do free robot pepe adeno kwada so be Christian Service University ahona be hu on eno ni komo 0243 038482 0243 038482 0200 771202 0200 771202 odi for Elijah una komoni Jeffrey Robert no ya go twatwo una jati na mouse kosro what is happening na me mouse mamienu me go me dasi ene nka sister bi ne ba me na me sign na brenti because me hu ne say ene no dwumadi ne be hot on said the go and say the sister bi ba ha na adwene mu kana na adwene ensisi so wa bodam ye say program na say from hwe modest wie na na ye de ne bae sister ne say wontumi ntena se e wo so timbe ka de awurade na meso aye na ya na ye me da abrochirefo ne freme a de obi aka ne say difo no gu ahodo na so difo Elijah de na ho brase enne se eniema nyame fa ne so ye no e boro adwen na ntiase so de go anwumre de me ka nyina ne say se opawie bremodifo bere ne ho ase ne nyame adom wone so a wode wo how do ne hwa ne how no nyame asafa ne so asolve because they go ya yebi nyame afa ye so ayebi modesta obi ahu se de na abofra na ositie ya na ye me dese abrochirefo no freme a still na modesta asem no mo kom so odi fo YouTube ayomo takoda na se be balu no te ho enwanwa nti obi obekọ akohwe 6 match bia no program no YouTube no hu de eko de go men kasa nko atire empanimfo se kasa tenten toponko na agro ene form de ofa wodifo Elijah number no obo modi pusu ba behwe maso ye honom no ohu sampa nyame nsa wo me so na de go de make nyina ne se nyame ya adom akwasiada atiefuo nyina nhyɛ ne so kwasiada ye counseling so nkokura de ye ne se obi a sunsumu niema bi ha no anase honam fam niema bi ha no obi ho no ma wo abrochire wabɔ bra ni bi enye yie wo abrochire yare etetew me number no bomoden na fa wo obi wa ha yare etete no wo obi wa ha na ware sema ye bisi basa obi adwuma sem de go na adwuma sem nkoyie ana wo ye be man so ne se osika sem nkoyie a na niema nyina ya ye basa obi no mo ye hwenye ye sani pa oye bi enye ye se ye baye se ye fie sunsun se den oye hwe enye ye sani pa no ne hia wo mo de go he nyame na meso asan de oil surunku bi kura friend victory oil abadwa so eno nso se asem na wonye duru ho no ma de go eno ne yade bi gu wo nsem ne yade gu wo nsem nso a de hinta wo ho bi nyame da na di enti kwasiada de ampaya edwa meka kwasiada eye wachi me kwasie na ma menkyere machiri kwan ni yeda bi amanfo ta ayera eye Friday school junction uduru ho a busasa ope continuation asodan ye wa asodan na chi me number ni nie eye 055 00 733 95 misi su bi mmerwafo ni nti wo se mi yi na maako 055 00 73395 anase 0240
967757 ni nyina yɛ WhatsApp mi si so biem 0240 967757 me ka de twa to okra 055 00 73395 055 00 73395 de go me koi na me ka kire nuanom mo wo akwantuom ya omo yare anaso omo pen krata obi anya nkrata nso ne ma nkoyie freme na me no ni nkomo de go ma me ntia mi sister ba ko bi wato nwom wo Ghana ha ma na nwom no so ekọ akire pa ye frɛ na amabo ahima wo amabo ahima me tia be pa ma kone nso ewo Germany okonya nkonhia emfie dumu ani ma kone na yadiba no odin se wo koyi no okonya nkonhia na the helicopter chopper de besi wonum ye hwedin ye se ma me de zo awu nso da bi enko try hwe ye ma nso ne koye na ma connect nani ede na de hyehyɛ ne ba bia na ehu mama kone book ra mfie dumu ani mfie du ti ma kone e mo adwo na nwumre e wo Germany nyame ya de mfie dumu ani ti nyame ya duma celebration be kase pa nti me chia no abusu nyina good mama ntie sister gift nso ne mama o mo so tie ye wo US Minnesota okay meche o mo kese pa odi for Elijah meda semfa nyina nkoko ne ntimi ahoma nua se ebe ne ko ya ebe ne ko ene ne dwumadi na boape so ayiri so pa ne nso nyame ayade se de ko gonti ati fo mfa nche ntimi ahoma ntum nyame ya duma fijoda ko e mo na bia ahoma na obia modi a che na dwene won se be ho ebe twa be opani no a one ne mama dia bosso se be yie se bosom so se ye den so kokun be ni den no ebe twa be mo ne hu de ko so fie na nso ahwe na yesiesie nyame ya duma mbechenka Kwame yɛkɔ ne akyia yɛnuaba akɔso afirima Tiawa Ventures crop from CPC ɔre mnuaba wɔ tie anwumere denden odifo Mike wasu ɛbɔ a ɔne ne yere odifo ba ɔne ne yere ɔsɔfo Mark ogoro se omaye senfa course kakra ogoro ache sima kakra bi senfa course be 5 Hello Eba cha udi na kasa fre he. Wa odi sie adansi fiesie. Odi fo kwa blasare. Asante be kwa asansu fe yasa semre ma ona bo wan. Ya di na sie ma ogoro wati. Yesa nke. Ni ni ana se. So ya na ya me ya se ma ifo me di bi se ya. We obu na enye uku na enye se bi o mo so maku o mo no. So ma saka no mu wan akofo be ndai. Oh, dia na nsem ha me da ase. Encho da ase. Hello. Obey. Oh. Original Nigeria. Over, nyame admochia, e di be ma plateau, o di be bread go wati. Mate. Jamanso, ogolo. Na tuwo mo over. Emphasize wa kwenye isuna me am director see asem education complex. On se ni kudi na wotida wotwede, konkori ho. Abusia so do mo adofo ebe na asi na kupo nso mo na over. Na se mi ya be ma no se bi. Etaka se ebi aye wo dada ho. Ba ma me di ni ma me dada ho. Yakeka kwa kudi na ofansa o maami ano no sebi onyin se no ina nto mute ne no nsa so aki a aso ne maami na twen da wure na si no da si bo de bushiem meske na nya producer original fache hello Kodoji aja kan for ni hello olwa Kodoji mi o jebu shapa yiro no Kodoji mamoni akuma yeah. Ajada bia jadi yang fadi pamre ku daw. Bia sam tan ne be bre mu ada wana. To so nyame ayam tan die. Yeso so yem konye mo chire tia. Da bia ye be freji mo. Na mo a ma fo sama ye. Kodoji mu ni nyame nya ma me da shi. All right, so that's it. Hello. Salam alaikum. Alaikum salam. Bonsoir, Lewa. Oui, bonsoir. Mon frère, comment allez-vous? Moi de Lyon. Je m'appelle Idrissou, j'habite à Stan, sur le sel de Simankwanyene. Idrissou, je vous écoute. Je salue tout le monde. Il y a un coin. Il y a un abonnement. On est mamie à Cameroun. Mais dis-nous, il y a papa. On est mamie à Samkura. Nous, des frères et des frères. On mamie, non, papa n'a pas. Et nous, quand on mamie, pas au tchoda. Mais, des autres, mamie, non. On va dire, on va, non. On va dire,
Ona bo nso na adwe no pa no ma me na cho nya me fa ne bo ne che no le go me da ase me so me da ase pe yen fa de twa to kra hale hello e ba cha udina honorable ne wonya honorable yejo wanu mi that's Ramit ya fa na se ma goro wai ogoro nyankopon onhira wate so me ba asase so so ma ye kwanya ne kasa bi ikia me bo tuufo ni himfu nyina mampo hini kan ho na PS ke hini so kan ho eja wusu nyankopon onhira mo wate wo wa hini information center opon ya na mapon ogoro ne de me fantum ti sa ade chen be hwe me wai ye nua bayi abayi fo so kura ndi mukura munya bayi me yaso ye ho ntoye mo ye bi misra no so oba na so yi apontani no to ho no mu a tia na kakaduro tia no utia na kakaduro to so be nan na di bi fifa na ni asese de ya fifa nkola na oba wonyi nti ho biem wate say ya obetima sane yare nti sa na so yi to ho abaye ni wa wontimi sane da na odo so wa he tia no na no honto no o wa hene makra bye bye ona bo na otwate o edam nyina se producer come ogoro tamo na make say manzo ya da wa se ready show so my emre ko se frame atia wa ventures crew from CPC wo tie den kojo fodwo no yere mo otwema ma hia badenden ho na mo kwa so re chia mo odi fo mark so wa suabo a so fo pa ya wo suabo no yere chia mo anti age also Deke Thomas on sister Mavis mo Spain Church of Pentecost Barcelona omutie na champions no yere sister Abamo UK Barbara Bonsu ni mama Redia Denmark and Charles Quartens UK enu aba Georgina onu okunu Kirch Lebadu o Germany and akwasi owusu ne yere sister Gina Homso Germany aja ya da manso ase yo am ya do am say police amesme da CP yenwe ne mompa ye ne ankonso hwem boni ati obi kura na hwem mfa nche ye that's right na ye nto aso dwara ekui me da say producer asidan koma ye Germanson ye ogoro producers nyina don reach why ade na fe obi oni acha fi no so be kasa amre ye juma mpanifo nya yakopon sha program manager Fifi Okra yakopon sha Bushman na fe efo Jimagla news editor Said Ali Yakub and chief engineer Yalaji Samson Ado and DJ Apuzo accountant ezamu nyina ma yade jumaku kese abusuan kese yenwe mompa ne ankonsohwem sakrama ewabuo yemunuma eoprebu nipa desani ehfa na audit udikoto papa kan asembi chema se kwa me se papa o se enakakra bi empaibo bebre yakra mu nyina na me yaduma aduada ebesan ahia